ade a yɛase Nyankopɔn bɛwo yɛn foforɔ. Kristo ni biara nni hɔ a yɛwo ne Kristo. Monhyɛ ne so. Obiara ni asase so yɛwo ne Kristo ni. Obiara ni hɔ a yɛwo ne so yɛ Nyankopɔn ba. Israel na ɔmo yɛ abusua a Nyankopɔn ka ho. Nɛnɛ sɛ ɔbɛyɛ Kristo ni a ade si yɛwo foforɔ. Hyɛ saa asɛm a mene wo kan so. Ɛyɛ asɛm a wohyɛ ne nso a ɛbɛboa. Sɛ yɛwo foforɔ a wontumi ɛnyɛ Kristo. Wontumi nyɛ man of God ɛnɛ sɛ ne yɛ. Ɛsɛ sɛ ɔma yɛwo foforɔ. Awo foforɔ no ɛni yɛ abusua mu sɛ me maame no na de asɔre ma kurom ha nti yɛn yɛyɛ Kristofoɔ ɛni baabi a ɛyɛ nokorɛ. Yɛyɛ man a yɛtem Ghana yɛyɛ Kristofoɔ man nti meme yɛ Kristoni ɛni baabi a wo maame ntumi ntɔ Kristo ma wo papa ntumi ntɔ Kristo ma w'abusua ntumi ma wo yɛ Kristoni ade si awo foforɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Ade si awo foforɔ. Ɛna wo ba wɔnten na wohyia nipa a wobisa no woyɛ Muslim anaa woyɛ Christian. Wɔsi mi yɛ Kristo. Ɛdɛ nti na yɛ Kristo. Wɔsi obi fi ɔman a yɛ Kristo. Me maame no papa busua ni nyina ifi asɔre bɛtɛ ne sikura no me papa no na ne yɛ sɛ wo maame akyew akɔla ketekete na ɔde wo akɔ si ɛmfa nsuo mpete wo ho na wobɛyɛ Kristo ni a ɛnte saa wɔ baabi a ɛnte saa wɔ baabi a ɛno nti no yɛwo obi sɛ Kristo. Ɛno na Nikodemo kɔɔ Yesu Kristo hɔ. Yɛkan John 3:3-7. Yɛbɛka no 1 yɛka 3 ne akɔ 4 ne akɔ 5. Ne nyinaa yɛahwɛ verse a Yesu Kristo na paa na mu ka first sɛ ɛsɛ sɛ yɛwo foforɔ. Wɔn yɛnka ho ni John 3:3-7. Yɛbɛka 3 no 1 ɛde akɔ. Yohane sɛ mpanti a yɛmmiɛnsa mmiɛnsa kɔsi 3 was years abia ɛsɛ no sɛ meka akyerɛ wo blom paa sɛ sɛ wɔamo obi foforɔ a wontumi ɛwuru Onyankopɔn anomia mu. Amen. Yɛnka English ne hɔ ebi a bɛtɔ ase. John chapter 3 verse 1-3. Jesus answered and said unto him, Truly, truly, I say unto you, except a man be born again, you cannot see the kingdom of God. Amen. Amen. Nikodemo kɔ Yesu Kristo hɔ. Yɛka Nikodemo a ɔyɛ Israel. Ɛnka Israel ne deɛ kɔbɛfa na ho sɛ Onyankopɔn ahemma mu deɛ ɛbɛkɔ hɔ bi. Na ɔkɔɛ na ɔkɔka kyerɛ Yesu Kristo sɛ mimu ne yɛn ne wo kasa no bi a mimu sɛ ɔyɛ obi a fi Nyankopɔn hɔ na ɛbae. Na ano sii pɛ na Yesu Kristo wɔne nipa a ɔdi kan Onyankopɔn a wɔaba asase yi so ɛkyerɛ sɛ nikɔ ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ. Sɛ yɛawo obi foforɔ paa wɔhyɛ ne nso Onyankopɔn ayɛ ma ɔnyɛ ne ɔmo ɔda. Wode ɛtɔ ɔmo nneɛma nyinaa ma hiafoɔ. Fa sika nyinaa kɔkyɛ asɔrefoɔ. Yɛne a wɔ sɛ woyɛ ne so nipa ne nyinaa. Sɛ yɛawo foforɔ a ɔsoro ahemma ma ɔnyɛ ne onipa a wɔnim Twerɛsɛm mu na ɔyɛ panin wɔ Farisee mu. Na obiara nim sɛ ɔyɛ nipa titiriw a nka yɛka sɛ Nyame nkurɔfoɔ na ɛba nka yɛnim no. Oduru hɔ refɛn sɛ nikɔ sɛ yɛawo foforɔ a Onyankopɔn ahemma ma ɔnyɛ ne ɔmmoada. Me nua foforɔ ɛho nia ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ. Ma bi yɛntoa so. Ɛyɛ 4 ɛna Nikodemo ɛsɛ no sɛ na ɛbɛyɛ dɛn na nipa a wɔawu no wɔbɛtumi awo no. Amen. Me na ɔtoa so bi. Wɔtumi wɔbɛtumi akɔ ne maame na yɛ mu na wawo no anaa. Ɔnka ne si nie nti.
John 3, verse number 4. Yes. Nicodemus said unto him, How can a man be born again when he is old? Can he enter the second time into the mother's womb and be born? Ọsẹ mi yóò lùmọ̀ yìí, yẹ bẹ́ẹ̀ náà ní asán wọn mi yóò. Olùmọ̀ mi gyina yẹ, mi ní ẹtí mi, àwọn foforọ wọn yìí. Mẹ́yẹ dẹ́n màsá àkọ́ṣẹ́ mi màá mi yẹ ní asán yẹ dẹ́n ní àbọ̀. Èmi asé nyina ẹtí. Sẹ́mi ní ẹtí mi asase so a, ẹ̀nyẹ́ ọ̀pápá yẹ ní ẹ̀ka wọn asá. Ẹ̀nyẹ́ ẹtí ní àwọn sẹ́ wọ̀ tìrì ní ẹ̀ka wọn asá. You must be born again. Ẹ̀sẹ̀ sí ẹ̀wọ̀ fún. See, I want for our when I put my money. Old man, may then your mind that for you was a year 5. Yes, we are said, make an action grandpa said, the one free soon and we are owed to me and shelter more at me. Amen. Okay, verse 5, John 3, chapter 3, verse number 5. Jesus answered, Truly, truly, I say unto you, except a man be born of water and of spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Amen. Say, I ensure any who are was like a man one. As I say, I will fulfill. I see a insane. Na yɛ wɔ foforɔ na sɛ yɛamfa saa procedure no anyɛ ɛnyi sɛ mo ambo a niko meka nokora te hɔ mo bible ne nneɛma a monim ne quotation ne mo ntaade a mohyɛ sɛ religious leaders no ɛnte mo mfa mo nkɔ onyankopɔn ɔdan ahemra no agye sɛ yɛwo na kwan yɛ bɛwo wɔ no yɛto nsuo ne onyankopɔn dan ɛho ɛno nti na Matthew 28:19 kan sɛ Momo was whether Oba a tumia, yes, Koya, Oba and near man, Tumicas, was also the man here to have in dinner. Says here for a year 6 months. Was it your friend? I will know. Yes, now you so I will know. Amen. Okay, John chapter 3, verse number 6. That which is born of the flesh is flesh, yes, and that which is born of the spirit is spirit. Yes. Amen. Near one who said, near Papa, who near and also, and no would I walk. And no, that's a man of God. We in Yaminica, we will be a sort in Yamasia, or what in the research. And then Mamma will be in war. Yes, Christ will be in a matter as I walk out there, and no maybe now, who would send it? Maybe I just say, I know when I'm fine. But me up was all lifetime now, and I'm in the maybe to say, let me have a pastor there be no justification. I didn't have a deal with someone used to reach I say, and every man will be Christ to me, and every papa will be Christ to me, and you'll be anyone you will be Christ to me. So that we are making ye banana Christ. The dear, if you are with me, and you have to fear, the only Christ to fear, now not qualified, said qualified, be a Christian. But my dear said, where who are women, first I want the was a flesh and blood, will be at here. Some hospital near who said in their woo, and be a flesh and blood. Never who are warrior, a quick now, send our who are not more than Nahim, young person. I had 7. Was the man in your mama said, make a show, say, it was said for yes. Amen. Amen. Okay. Marvel not that I say unto you, you must be born again. Amen. Amen.
Yesu Kristo. Ono na ma yehu Kristo fo na ne din ne yɛbɔ ne baabi a na ma ne nya wɔn sɛ Yesu bɛka kyerɛ wɔ sɛ ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ. Na Nicodemus ne personality ne nipa a wɔgyina hɔ a wɔnim mmara ɔno onim mmara wɔ sɛ mmara nyinaa ɔmo nim ɔmo na kan ne baabi a na ɔkɔ Yesu Kristo ɔkɔka kyerɛ sɛ owura mehu ne yɛ wo kasa obi bia a woyɛ kyerɛ sɛ wofi Nyankopɔn wɔ ne yɛ ɛbae sɛ woagye ato mu sɛ wofi Nyankopɔn wɔ ne bae a ɛsɛ sɛ wonya gyidie ɛwɔ ne a Yesu Kristo yɛ de ɛka me nua a wotie me nya gyidie ɛne nsɔre bebree a religion a ɔmo deɛ na ɔmo yɛ sɛ abɔfra na ɔmo de nsuo a ɛden apete ne tiri so na sɛ mebi abɔfra mɛyɛ dan sɛ yɛwɔ me foforɔ ebi a mɛka to obi sɛ me maame no na de me kɔɔyɛ ɛne yɛde nsuo yɛ ɛden apete ne tiri so wohu dan ɛdɛn na wote ɛdum mmerɛ a wo personal literary program sɛ ɔpɛ sɛ te ne yɛso yɛ sɛ onyɛ 18 years na wɔn adesane sɛ ampa mpɛ sɛ metena kurom a na megye passport saa ne nso Christianity ɛno so te ɛsɛ sɛ wo na ama wɔn nsa so na aka sɛ nnɛ mpɛ sɛ ɛyɛ dɛn yɛwɔ no foforɔ kwan bɛyɛ sɛ ne yɛbɛwɔ foforɔ ɛberɛ a Peter no Yesu Kristo bi authority ma wɔn starte ne nsampa no bɛɛden ɛkɔ abɔnten wɔse mo nsakyerɛ a mo adwene na Onyankopɔn no ahenni no ayɛ dɛn abɛn repent for the kingdom of God is near momma yɛn nsakyerɛ yɛ adwene kwan bɛyɛ sɛ adwene nsakyerɛ bɛɛ ne yɛbɛnya monhyɛ ne so sɛ yɛwo yɛn bɔne mu ne yɛwɔ yɛayɛ bɔne atia Onyankopɔn na ɛnam n'adom a ɛnowɔ yɛn Yesu Kristo so nti no ɔmaa ne dɔba sɛ John 3:16 sɛ moyɛ ɔdɔ kɛse a Onyankopɔn de ɛde dɔ so yi nipa korɔ na ɔde ba asase yi so ha so obiara a ɔbɛgye n'adi no obɛnya daa mpa na ɔnyɛ ɔnyera praise the Lord ɛyɛ mmerɛ a ɛsɛ sɛ yɛsakyerɛ yɛ adwene nsakyerɛ w'adwene sɛ kwan yɛ nam so a ne yɛso Nyankopɔn no momma yɛnsakyerɛ yɛ adwene ɛdɛn yɛmfiri so ne yɛ mmerɛ a wɔfoforɔ na aka Romans 3:23 a yɛmmie wɔsɛ na yɛn nyinaa yɛyɛ bɔne yɛn nyinaa yɛyɛ bɔne obiara na Onyankopɔn ɛde onyama yɛ bɔne wokae ɛyɛ ɔhene David ɛyɛ Psalm 51:5 wɔsɛ na bɔne mu ɛna me na yɛ sɛ bɔne mu ɛyɛ ampa wode ɛnyɛ ntom sɛ ɛnyɛ bɔne mu ne yɛyi nsɛm ɛmfi ahe mu ne yɛdi yɛ a yɛstate si yɛdi ntoro ebu ɔkora na wɔ 5 years mu astate di ntoro ɛsɛ ɔgye tom sɛ yɛampa sɛ bɔne mu ne yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛwɔfra bɛ mu yɛyɛ yɛyie ne ɛwu sɛ saa ne nneɛma yi ɛyɛ bɔne paa yɛstate ne mmɔfra bɛ mu ɛntorɔ nsɛnhu ɛne ne kɛkɛ ka ho obi ɔkora adwama ɔstate bɛ wɔ 5 years ɛde kɔ 6 years ɔno state Bible sɛ yɛyɛ adebɔnefo sɛ na Onyankopɔn asa wɔn ka ɛno nti sɛ Yesu Kristo sɛ ɛsɛ yɛwo yɛn foforɔ a ɛsɛ sɛ me no bi yɛ adwuma yɛnwo me sɛ meyɛ Kristo ni yɛnwo me sɛ Onyankopɔn ɔmo te na saa wɔ no onipa ho ɔde nyɛ ɛbi wɔn sɛ ɔka kyerɛ sɛ nsuo ɛnɛ ho ɛsɛ sɛ yɛwo foforɔ ɛnka sɛ ɛsɛ yɛwo mi anaasɛ wɔn mu wɔ ɛna mi nso ɛsɛ sɛ yɛwo foforɔ ɛsɛ sɛ ɔpaase process ansa na ɛyɛ ya obi betumi atena wɔ ne 30 years sɛ bɛrima na ɛnkɔyɛ wɔn ho ade woyɛ den ɛyɛ branch praise the Lord ɛyɛ branch saa na Kristo so yɛ den ɛteɛ ɛsɛ sɛ sign bi ba ne ehu saa sign ne kyerɛ sɛ ampa asomasi yɛayɛ ne ho adeɛ enipa ne ehu sɛ yɛayɛ ne ho adeɛ ɛno ti sɛ wonam a
would do so, Yaware, and yet Brana way. Wobet me out now with Colate. See a fire on Mania, still away. Wobet me out now, Christo, Abaya Software, Abaya King, Abaya Bishop, Nekeka, Nasaruya, Mofra, Unya, Unya. I happen, Profoy is here. One in a solid one within a property. So near one. I am processors of Peter can. Who can ask of Apostles chapter 2, verse 13? If you ever can go see 41, we are saying Peter, like I said. Ask of Apostles 2, 32. Amen. Amen. Never can. I asked my food man, it's a assembly. Was yes, yeah, and I saw okay. 38. That's it was it. Now that's true, that's the one said. Most of the now Emma a suit that will be a Emma manufactured. Now we are actually. Amen. Amen. Okay, Miss Nancy. Acts chapter 2, verse number 38. Yes. Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Amen. Amen. Mama such a one. Naya Mumus. Oh, yes, Christ to him. I say, Church, you be some say, oh, don't watch so yes, Christ to him. Naya, she was so, and we Master Jesus, we be Master Jesus is a book of 28, Matthew 28, and then Jesus can. Also, we watch where that, or by Peter, he is only another. And so, it was it, we give me double so many, no man, and it's a sorry for God to see a voice for you. Never so Mumu was Jao, a voice for you. Then my Master Jesus can. Yeah, commander of the Jesus Christ. Many are telling as I say your bones. As I say your bones. Whether Oba, anyone now you are going to find a home for your name and no more. Tell you, see a more session now. And found God and chapel and learn to move and the apple at Faso bi and then yet to us. 39. 39. Was it now? Russian, money, Moma, and Woma, or a chicha, already now, ever flow Amen. One can have a lot of verse and the Roman form. One can Acts chapter 2, verse number 39. For the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall come. Amen. I had church be up and said, promise in the more any man, I don't think normal family say, Sabbath is way living as we say. So you have to pass them to say. Saa kwashare wo ye ma ye opportunity na ene me wo a me ba ebe ye Kristo ni automatically enter salvation say automatically Bible ni say boshe no Peter say boshe no na Yesu Kristo so kan say ni a obedient na oba ati wo no ni ya and automatically obey near obedient confession, not a one or no, and now obey I have 40. Was now they can send the play and everyone and that's what you say. Muma, when you know everything, and then a man of the to teach you. Yes. Amen. Amen.
Acts chapter 2, verse number 40. And with many other words did he testify and exhort, saying, save yourself from this untoward generation. Amen. Amen. Now, okay, 41. 41 was say, and I want to expect a G, nothing more, Emma or was now a Danoa when the Accra Best and Premium Son and the Town. Amen. Acts chapter 2, verse number 41. Then they that gladly received his word were baptized, and the same day they were added unto them about 3,000 souls. Amen. Answer the end of Bekanya Pupoma, a Siafu, Omodi Subo. One way to some I just said some words, yet you almost can have than a Nippon Premiers, amen. A far, Jesus Christo, so crack and more my Moses did not in Nipa 3,000. Peter did not in Nipa 3,000. Who may make a difference ahead. The words are in my ears. Many are telling me, I saw no kind, let's say, so much such a long time. No, 5 years, this is all grand and no one. The more Cassavy, I'm not see them, waste of bonus, as I see a wolf. See, I'm over when you're going and pass all in this prayer, we seek our Sasol long for your friend, Mina Mebua Soil, Mina Mebuenia Fu, Gruma, Mina SSA. See, I'm over for mother. I'll for it. Jitu Nayamo was super down or bar and then now I'm from Fana so I'm found one. Baptism, I'm a roofie, and we'll roll one in. Yanka 1 Peter 3:3. Amen. Amen. 1 Peter 3:21. Yanka 1 Peter 3:21. And when I pray, Nisa Swara, and only a sword, a Jimosu Ampa, and now the theme, now a Amunipamo, Adisa, yes, who saw it, the announcement a young for Amen. One kind is always mission on First Peter chapter 3, verse number 21. Yes. For the light figure, whereunto even baptism, does also now save us, not the putting away of the filth of the flesh, but the answer of the good conscience towards God by the resurrection of Christ Jesus. Amen. Amen. A conscience. Bread, some in Jesus Christo Bernard, and we agree with you. One challenge, now we agree with you. A conscience, we depend on conscience. Say, we present me one bread, and then we present. This will be a Ukma catcher also, me papa here one. A idea, I shall be our DC watch, say, me many penny there will say, if you never. As soon as he is praise the Lord. Hallelujah. As soon as he is hallelujah. As I see a wolf. See, I will find him more. I am praise. Our conscience actually says, see, I'm almost cast every year. My mama and son. You will be to pray yourself. You will my soul, my man. Now, more than me, we do stay here. Satan will be 21 to 22 years. Maybe we preaching. Now, some will preaching, or see a neck. What was so
Kristo ɛnante ne ɛwɔ foforɔ no bra ɛwɔ na medu a nonkɔɛ ɛnyɛ du a medo ɛnyɛ me life a mafa ne sɛ memmɔ obi abɔ memmɔ obi korɔ no ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ. Praise the Lord. Ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ. Apɛnɛmfa medu a na monkɔ anim hɔ no mekaa sɛ mmerɛ bi ɛkɔkɔ so de ke bright no nka nanso ne conscience trend sɛ wɔbɔ asu bi nanso na ɛnyɛ pressure a ɛfi ne conscience mu sɛ ɛsɛ ɔne Yesu wɔ ne foforɔ. Yɛn nyinaa hɔ yii ne mu sɛ wɔn afa me ne mɛ ɛnhyɛ nsuo mu no praise the Lord. Wɔfa me hyɛ nsuo mu ɛyɛ obi anoma na ɛyɛ obi asere nanso no ne conscience trend sɛ afei na mabu stage a mabu sɛ mate Awurade nsa. The conscience trend me sɛ ɛnɛ ɛsɛ sɛ megye dɛn megye abɔfo na nipa yi adanse ɛna obisa me a ɔde mi yi adanseni nipa a wɔn so yɛ adanseni wɔn nye adanse ɛnti no adanseɛ no a yɛdi ne kyerɛ sɛ wɔadeclare wɔ nipa nyinaa anim so wafa Yesu sɛ ɔkra no ɛna wagye. Praise the Lord. Ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ ansa na Onyankopɔn ayɛ mboa yɛ. Yɛnka Mark 16:16. Mark 16:16. Amen. Ɛyɛ Mark 16:16. Eti ɛyɛ nsia. Eti ɛyɛ nsia. Nsia ɛyɛ nsia. Mark 16:16. 16 no ɔsɛ 16 ɔsɛ deɛ ɔdidie na wɔbɔ no asi no ɔbɛgye no nkwa na deɛ ɔnyinye no ɔbɛbu no fɔ. Mark chapter 16 verse number 60. He that believes and is baptized shall be saved, but he that believes not shall be damned. Amen. Amen. Wa abɛgye adi no wobɛnya nea ɛda bɛde mu kɛn wa abɛgye adi wobɛnya wa a woanyɛ ni bɛbu na deɛ na ɛsɛ wogyidi ɛsɛ sɛ wogyidi sɛ ɛsɛ yɛwɔ wɔ so yɛde nkɔ nsuo deɛ kɔkɔ wɔ so ɛgya ɔba Nicodemus ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ me nua kyerɛ me sɛ yɛwɔ foforɔ ɛsɛ sɛ yɛwɔ foforɔ ma ho kwan ma yɛnkɔkɔ wɔ so ɛmfa de sɛ subɔ nyɛ bi onua bi yare pata ababaawa bi ka kyerɛ sɛ mo prɔfɛt bi obɛtumi asa ɔkɔ prɔfɛt na prɔfɛt ka kyerɛ na ɔba do waakwan ka kyerɛ sɛ nsuo a wɔnkɔdam na ho kata ne bɛyɛ bi ɛyɛ ma wɔn asɛ bi kuro mu nsuo no bi yɛ nsuo no bi nam me fie bi nyare nsuo daa sawa yi ewu yɛ ho daa dabi nya no ho asɛm nya bibi wɔ mu nya tenkan wɔ mu sɛ na mepɛ sɛ meware Yesu Kristo. Praise the Lord. I am using the word marriage. If the Yesu Kristo ɔba bɛware yɛ yɛayɛ furu mu no na asa ne yɛbɛware no ɛsɛ sɛ yɛbɔ Yesu ɛma yɛ ho ɛte yɛ conscience ba yɛ adwene mu ne ɛnam ho a wɔsɛ na wɔn a wɔgye ne din ne diiɛ no wɔn tumi sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɛdɛn na bɛkyerɛ sɛ wɔade dɛ declaration fa ho kyerɛ sɛ ɛnɛ me ne nipa hu sɛ me asomasi ɛnɛ me ne ɛde meyɛ dɛ ɛwura nsuo yɛba abom a yɛmmɔ nipa sumpa a last week calculate no me 70 ɛnyɛ ɛma ne nya wo me 70 mmerɛ starting ministry of Roma yɛabɔ nipa 70 so 70 adan wɔn agye Yesu Kristo ɛnna ɔwie na akɔ a obu ɔka sɛ na magye Yesu bɔ n'afei mekɔ wiase kɔ nante na mesan ba mɛsan agye Yesu bɔ ana Yesu bɔ yɛ ba wokɔɛ wobɛkɔ te sɛ ɔbaa te sɛ ofifie na ɔkɔɛ na ɔbaa na ne wura asan bi yɛ nisɛm yɛ ɛgye wonyi Yesu bɔ Yesu bɔ yɛ baako pɛ na mmom dɛma de yɛ mmienu ne sɛ depend upon your conscience. Sɛ na me example sɛ de kɛmra sɛ
aseɛ bi a na pepa nti anaasɛ ɛyi bi nti na ɔkɔbɔ ɛso no sa sɛ ɔkɔnhyɛnse kyerɛ wo sɛ ɛnam biribi so na nkɔbɔ ɛso ɛnyɛ subɔ papa ɛyɛ ɔkɔnhyɛnse na ɛsɛ wotu a na bɛwurade fie wɔ mmerɛ a wate saa asɛm ɛnɛ wate asɛmpa no ɛte sɛ kan no afei na wate asɛm no yie na asɛm no awura wo na wo personally wɔdecide sɛ ɛnɛ Awurade fa me kɔ nsuo nanso ɔwɔ foforɔ na mmerɛ a Ethiopia yi na ɔkonam na ɔka Nyankopɔn asɛm na n'ani agye na ne conscience kyerɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ ɔne Yesu Kristo nante no Onyankopɔn akokɔ ka kyerɛ Philip sɛ Philip kɔ aberanteɛ hɔ na ne kɔbisa ne sɛ nea ɔka no ɔte ase a ɔkyerɛ ne nneɛma no ɔse na ɛne sɛ nsuo ni ɛdɛn na ɛsi me kwan sɛ menyɛ dɛn ɛdɛn na ɛsi me kwan sɛ menyɛ so yɛ conscience no bɛkyerɛ sɛ yɛbɛware Kristo na ɛsɛ sɛ yɛyɛ dɛn yɛwo yɛn foforɔ na ɔse sɛ obi ba Kristo mu a sɛ 2 Corinthians hɔ obi ba Kristo mu a 5:17 ɔbɛyɛ abɔde foforɔ na nneɛma dada ne nyinaa ɛtwam biribi ayɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ abɔde foforɔ wɔ Kristo yɛpɛ sɛ yɛyɛ abɔde foforɔ yɛpɛ sɛ yɛyɛ Kristofoɔ yɛpɛ sɛ nnipa mu sɛ yɛne Kristo na yɛyɛ ne ɛnam ɛma w'anim wokaa Romans 10:10 a 9-10 a ne yɛka w'anim Romans 10:9-10 Amen. Romans chapter 10, verse 9-10. Yes. And 9 will say, na sɛ wode wano ɛbae mu ka sɛ Yesu ɛne Awurade. Yes. Na wode wakoma so agyi sɛ Onyankopɔn anyane no afiri awufoɔ mu a. Oh, Benyamin. Ɔbɛyɛ wo mpa. Hallelujah. 10 no, na akoma ɛna wɔde ɛde kɔhyɛ ne mu. Yes. Ɛna ano nso na wɔde ɛbae mu ɛka ɛde kɔ Awurade. Yes. Amen. Amen. Okay, this need. Romans chapter 10, verse number 9 and 10. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thy heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Amen. Fọwọ́ ló pẹ́ òun kan sí Yesu Kristo yẹ mọ́ wá dé. Ẹ̀sùn bọ̀ yẹn kọ́ ká bọ̀ ní àsàfù bí yẹ mistake. Ẹ̀fọ́ òbí sẹ́ kọ̀ ká bọ̀ ní àsàn mọ́ ọ̀bọ̀ sọ. Ẹ̀yẹ mistake. Báàbò ló ẹni clear ẹ̀dí dá sí ẹ̀yà àbọ̀ yẹn. Anáwó ẹ̀kọ́. All have sinned and come short of God's glory. Yàyẹ bọ̀ ní òyìnbó púpọ̀ ní ẹni òyìnbó ọmọ yẹn. Ẹbí èmi nìyà àbọ̀ yẹn. Yẹn nyinaa bọ̀ ní mu ni ẹ̀wọ̀ yẹn. Bọ̀ ní mu ni ẹ̀yí nsẹ́ ẹ̀ ní ẹ̀wọ̀ yẹn. Ẹ̀ńkọ́ ọ̀kọ̀ká wọ́n ní ẹni ọ̀kọ̀ká fọ búkú kọ́. Wúwo bí ẹ̀ máa kà. Ẹ̀sùn pọ̀ ntẹ̀rẹ̀ sẹ́ kọ́ńtà kọ́ká àbọ̀ ní ànsá nà wọ́n kọ̀kọ́ ẹ̀sùn. Ẹ̀yẹ mistake. Ẹ̀sẹ̀ kọ̀ wọ́n ní ká. Wọ́n ní ká mi dẹ́ ẹ̀ náà kọ̀ká. Ebu ọ̀kúrò àwúrọ̀ ẹ̀fẹ̀. Ẹ̀ntì náà wọ́n àkẹ́ ẹ̀ka lọ́kà tẹ̀rẹ̀ sọ̀ fún sí wọ́n mi rẹ̀ fi mi ti mi sàn àkọ́kọ́. Ọtí pẹ̀lú kásẹ̀ Yesu Kristo yẹ wúrọ̀dé. Asa n'efiri wọ kuma mu sẹ wọn ẹni bẹ nante. O conscience ẹnyẹ clear. Sẹ nẹẹma yi mi mu esi wọ sẹ mi ní ẹwà ní Yesu Kristo bẹ yẹ dẹ yẹ bẹ nante mílíọ̀n. Ẹnu ti yẹn ẹwọ wọ ẹsùn yẹn ẹdọ kọ no ní ebi sá sẹ wọ́n tum sẹ Yesu Kristo bẹ wù mu a ó sì yàn. Wọ́n tum sẹ ọ̀bọ ní ti na Kristo bẹ wù ó sì yàn. Yẹn ní asẹm bi àná. Ẹ̀nà ọdí tó ń sí ẹ̀mú ẹ̀sùn yẹ kó wọ ẹ̀sùn ẹ̀já ọba ẹni mú kúròkúrò ní ẹ̀mú. Ebi ara sẹ́ ẹ̀ 1 minute, ebu a 30 seconds. Títún sẹ́sẹ́ náà Kristo kú yá yẹ sí ẹ̀ náà. Ní náà sá sọ ọ̀sọ́rọ̀ yẹ. Sáà ní ẹ̀sùn ẹni Kristo bẹ yẹ bẹ yẹ ní dìbò ní àṣà yẹ bẹ ọ̀yà sọ. Sáà ní ẹ̀sùn bọ̀tẹ̀. Ìdí ẹ̀sìn ẹ̀dí yẹ ní pẹ̀lú yẹn nyinaa ẹ̀bùrẹ́ ní sùn. Fáwọn anọ n'ẹpẹ mu ká sẹ Yesu Kristo yẹ wáyé Ewurade jẹrẹ máa bá ẹsọ náà wọlé pẹpẹ sẹni náà wọn náà máa bá ẹsọ náà wọn náà ẹsẹ sẹ sáyẹn bi yẹ dẹ ẹdẹ
enipa mu sampa oni Kristo benante ade ampa eye nije na da wafa Yesu Kristo se okunka se okoye onwade a wani je no osoro so celebrate. Praise the Lord. Hallelujah. Osoro ni be pray se ne me ba me so ni me be Bible says a man forever won't mean na no na na me do bisa ate na rade eni pe person ba anta do akofro ma okọ regulation was me ojino bia akumachi amen ewa di jino bia akumachi o si mi bom wa abati me ni abati me so obenya ba sa na ba quotation o si me ya na afro wa anti me na about we mistake we wa anti ase no ya so no age na ko na echi awoye ogbo mse awo ameka ho asem enipa ho ade ni ti ebe wo fufuro wo Kristo wo nipa bia ho ade ni mi ma ho ade ni se na ameka se ma ho ade ni be bia so otime ni a ewade na nam so e na ma no kasa me nya e sawa ya kan eye onyankopon ene timi ma ye enye nipa onipa timi fa ne sense ni se eye ebe eye nya mi a aso mesi wa nene wantimi a aso eye nipa kwa onipa de enye ene eno tino se ene Kristo be nante esa se ene nante e wole kwa so se nipa yesi ebe nante te se obaya wo fra First Peter 12 verse 2 afeni ebe ye mo fra ye be mo break Kristo mo break na ye fiti ase ye yini asa to First Peter 2 aye be to ma ni ka ni isi ade ni de yusa ade ni o se na mo pe ase mo te lu si o yes se na ko ko a wo si yes na mo ni no e ni ka ko pe no ba ki okay First Peter chapter 1 verse First Peter chapter 2 verse number 2. As newborn babies, desire the sincere merit of the word, that you may grow thereby. Amen. Amen. And yes, you are one year yeah, 1 year, my we are over. Now, breaking no, so yet. Amen. And nothing I say, who was not one church, Sana Machade. Who pass on the also, as I say, a church or near Matania was a mistake. Master said, then, the 7 years ago. Yeah, found one church, the year who was and Sunny I had. Now, by Yabufra, Obestati, and Koye to know. If you don't pay my way to me, or money price, and look near the mouth. But no piano. Martin, as a master, Kakaka. Now, the end, in Apolado, or taking me a money so near the night, and let's go. You must be born again. Say, I'm not for when I'm opening. As I saw, we are brain and once we were ready to make us. Not now we are to catch as I say, and your session near the body person. Young fan granted me a bad in the patches in the Metinam Boas or background men for someone. Never meet me a cat as already at so the boys. Young Faba and young fighter. Young man break kitty, not free at the wire. The one on young people was so big a woman and then Ezekiel 36 verse 26. A command to get 10. Young people be serious, Ezekiel 36 26. No, my command a young brand between your deal and young people. Not said it. A command a messenger. There be I see a boss, send a bayer,
Verse 26. 36, 26. It's here, you are and you know this, you know, say, 24 say, now never more come from. Yes. Now, maybe one more from so machine. Yes. Now, maybe and more Akuma, every woman. Now, Mamma, Amen. Amen. Okay. Isaiah 36, verse number 26. A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. And I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you an heart of flesh. Amen. Amen. Mama makuma eyemure enkana yewo na nakuma ne yene ene Yesu Kristo ni makuma jino so baba ni awo ebi a me kan sa se aye me pere ye pe no kre no si ebe mu no kre na nam no kre so ibi nye fa right. Hallelujah. You shall know the truth, and the truth shall set you free. No kre ne be mu aye no prayer no eno nene no no prayer to do ena me no tina ha na ye ka se yo Nyankopon person adopting e wo ne family ye adoption ye kan ye ka ne ka ye kan na mo yo do kesi a wo Nyankopon di ando ye se ye so ye fe ye nsan wo Nyankopon den e na fine ya mo de ni be bia e yo Nyankopon na dom ono na adom de be kura ye ne de be ku bia e yo no na ente na le bia ka se kwesi adament na fi le be tie se ampa Kristo ni aye de ko die ya na da ya ke wo se bu bo no a mu so ko pa ma ya de ni ma bo tre na ye ya me ko ni ma bo tre. And then the Yamias is a rain so Yahoo before. A testimony gets here. Who are going to be inviting and grow for about whom I said, Net, my 5 years or so, the crowd there, and imagine. Yanya will grow. It's a sudden idea about say Yawala, Yayo, 1 year, who bore grand a wide name for now, the soon Yaya. Yanka, yes, it's a Christ away. And then so see and buy you people. Me find say you see ati wa be ringa. Mo ho ti e mu a. Anya na ma bo ten so a. And then the nipa go see away. Go see mo ma ya bo foforo na e mo ye. 5 down to 20. 5 down to 20. Eh yo na ni ma etika ya. Yes. Etia eye ni mu a Sir, when you said, or said, or you watching here, Anka, you said, we are or yet I tell you, or no, and I'm okay, yeah, what I am not good. Yes. If you know that he is righteous, you know that everyone that does righteousness is born of him. Amen. Amen. Obio dino kretna Kristo munu kredie Onyankopon asem okachira audition. Se emu se Onyankopon ya train ya. Ya so se Kristo awe esese ya train. Esese ya na train emu. Oka fa John na train na. E wana fa John train na ti. Yesu ya wa den ready na ma emu se. Aye, Yohani if we said we should actually now to use so everybody, if we said then First John chapter 3, verse number 9. Whosoever is born of God does not commit sin, for his seed remains in him, and he cannot sin because
he is one of God. Amen. Onyanko abati ni aya wonu enuti onye bone. Ostro bone. Ni anabati ni no onye bone. Uka afa John 5:18. Amen. Aye Yohane kumana ikikana tia ye imo ye itamu. Eti no wase ye bisa obi onyanko awono onye bone. Nemo ye onyanko awono ohwe no so na obonefo no enka. Amen. Okay, this is 1 John chapter 5, verse number 18. We know that whosoever is born of God sins not, but he that is begotten of God keeps himself, and what wicked one touches him not. Amen. Amen. Ni Nyankopɔn abono onye bone ne mo ka ne hu ye so safo nya de. Na fa mi sa nya de ka. We ni yesanya na ma ye hu se yen so ya we foforo. Me ni a otie mi. Osisi ya mo foforo a. Onyankopɔn nya na mo nya de ko. Eya me di na Onyankopɔn asemi so. Na me ne mo nyina ka se mo ma ye mo ye foforo. Mo ma ye mo ye foforo. Ye papa ye de efi Onyankopɔn so. Ye betimi de ye nipa bia ne bibia afoforo. Na mo se ye mo ye foforo. Ye betimi agina ye papa so da bi Onyankopɔn ka kire ne a woni ntwose. Ne a woni mbere mu. Ne a oye pani ewo mbere mu. Ka kire so ne ye ko si amo foforo ba. Ahima mo nya ne. You must be the one that Amen.